on portrait and landscape views. Download our app today. A mega digi Bible. The truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Once again, brethren, and to our fellow men, Mama NCC Yakom Era Yalampai Bosso Aben with Young Coupon Ho Abra Ye Bo Empire. Mama in a Mompire Yen Edge Young Coupon was so Chrono Team. to make us experience. Thank you that in this life we have known you, Father. You have given us the opportunity. Sewa mayo no Mama akwanya se yekuno na yen small se mfie bebree ni Mmarasɛm ni ɛdidisoɔ isane nneɛma ni mu na gye a anyɛ ni wama yɛ anka kanɛte bia dada ne yɛwɔ mu wafrɛ nyinaa maakɔ wahunu yɛ na ho brɛseɛ ne padua yi wama yɛ so a yɛde bɛsom ɛna Awurade yɛda wo ase yɛhwɛ yɛn ho a yɛnni hwee wɔ yɛn ho a yɛbɛtumi de ama wɔahyɛ nnipa nyinaa no mu agye sɛ yɛhyɛ wo bɔ sɛ yɛbɛsom wo yɛn nkwanna dodoɔ a wode bɛma yɛn yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛ hohoɔ na bue wɔ n'akoma mu ma wɔn ho w'akwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi hunu nkyerɛkyerɛ abrɛ wo ho a wɔn ho ase ahyɛ wɔ mmaransɛm ase ɛyɛ nyinaa yɛatumi asom agya wɔne yɛwɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ sɛ yɛfa wɔtaa ɔhaw ne amanneɛ bebree mu yɛsrɛ wo frɛ yɛn nyɔnko nnipa yɛadɔfoɔ ne yɛn n'abusuafoɔ nyinaa n'atamfo no mu nso frɛ wɔn ma nhyira a ɛfiri wo nkyɛn ɛnnɔɔso wɔ so yɛsrɛ wo sɛ hu yɛ mmɔbɔ na fa yɛn bɔ no kyɛ yɛn ɛna Awurade Yesu Kristo din mu amen.
Ang kapayapaan ng Diyos Ama at ng ating Panginoong Kristo ang sumaatin sa pagkakataong ito, mga kapatid. Minsan pa ay welcome po sa ating Mass Indoctrination. Awurade Yesu Kristo, antina nyina akoma mu enuanom abio yamamu nyina akwa aba Awurade Mmaransɛm a ɛde ahyehyɛ so na ɛkɔ so wɔ wiase afa na nyina. Yɛne enuanom a yɛfiri Member Church of God International ebio yɛretɔn sa afra mu sɛ mamɛka yɛ ho dɔn yi mu ɛbra yɛde yɛn Awurade Yesu Kristo Mmaransɛm rebrɛ mu. Ɛbra yɛkenkan Twerɛsɛm kronkron no mu nsɛm. Ane deɛ wɔka yɛ no ho ne yɛwɔ nuabarima Eli Soriano. Brother Eli yɛnkyi akɔma. Ane nuanom yɛnkyi akɔma mu nyinaa kyɛn ne yɛatwo sɛ mu kurom mmerɛ no si tie biara. Na yɛbɛbɛtoa so na yɛasua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmaransɛm. Na ebia yɛgu a yɛsua nkyerɛkyerɛ bi afa mpaebɔ ho. Ɛno na Catholic fa ne Pagdara side. Na ɛnora yɛsua sɛ sɛdeɛ yɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ no. Yɛn nakoma ne yɛn ntekyerɛma ho te. Na ɛso hɔ ana yɛpɛdua no akɔ a na mo yɛwɔ he na wɔsɛ yɛbrɛ yɛn ho ase de hyɛ Onyankopɔn ase. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ tɛkyerɛma ne yɛakoma nko ne yɛwɔ. Yɛwɔ nsa, yɛwɔ adwene, yɛwɔ ani, yɛwɔ aso, yɛwɔ nan. Ɛdeɛn bio na ɛwɔ yɛn nipadua mu a ɛwɔ sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase de hyɛ Onyankopɔn ase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtie yɛn mpaebɔ. Mama menkenkan Twerɛsɛm bi nkyerɛ wɔ Korintofoɔ nwoma ɛdi kan eti nson nkyɛmu okunuma wɔyere deɛ ɛsɛ na wɔyere nso ɛma wɔkunu saa ara. Ɔyere ni ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom okunu. Saa ara nso na wɔkunu ni ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom ɔyere. Anuanom nhwɛ ɛne yɛ asɛm ti no wɔ biribi yɔ. Twerɛ kronkron no sɛ okunu ɛma ɔyere deɛ ɛsɛ na wɔyere nso ma wɔkunu saa ara. Ɔyere ini wɔno ara ne nipadua so tumi saa na teɛ ɛkɔ a na aba. Awɔ sɛ okunu ɛma wɔyere deɛ anuanom ntene ana. Sɛ wɔn nsa ka wɔ bosom yɛ katua a na wɔ yere nkyɛ. Yɛwɔ enipa binom wɔ hɔnom a esiane sɛ ɔno na ɛyɛ adwuma nti ɔno na sika no hyɛ ne nsa ɔnye ne yere ni ɔno na yere mpo nkyɛ ne bosom yɛ katua. Onyankopɔn no Mmaransɛm sɛ okunu ma wɔ yere deɛ ɛsɛ saa ara nso na ɔyere nso ma okunu saa ara. Wɔkunu yɛm na aba wusi nneɛma wɔn anuane yɛwɔ biribi saa yɛwɔ nneɛma binom wɔ hɔnom a ɛsɛ wɔ kunu ɛna ɛwɔ deɛ ɛsɛ wɔ yere deɛ ɛsɛ mmɔhɔmmɔhɔ no mu no mo de bɛma nanso biribi wɔ ha yɛwɔ somafoɔ Paul pɛ sɛ yɛte aseɛ ɔyere inni ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom ɔyere. Enti saa na tie ɛwɔ ɔyere ne wɔ kunu tebie mu ɛfiri sɛ wɔn yɛ honam baako sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo sie no wɔn so nyɛ baanum bio ne mu wɔyɛ honam baako nti deɛ Onyankopɔn abɔ mu no ɛma wɔ nipa biara ntete ntɛm ade ne nipadua bɛma ne yere. Wone wo nipadua so tumi sɛ ɔyɛ ɔyere a wone wo ara wo nipadua so tumi na mmom wo kunu na wɔwɔ nipadua so tumi. Saa ara nso na wɔyɛ okunu a wone wo ara wo nipadua so tumi na mmom wɔ yere. Ɛnti sɛ ebi a wo kunu pɛ sɛ wɔfe wano anaasɛ ebi a ɔfe onufoɔ no a ɛwɔ m sɛ ɛbɛnunu wo deɛ nanso mɛnkame no. Sɛ ebi a pɛ sɛ ɔfe wano a wotumi nsi no kwan de nkyerɛ sɛ wo nipadua ɛyɛ wo kunu dua. Ɛna sɛ woyɛ ɔbarima nso a wo nipadua yɛ wɔ yere dua. Ɛdeɛ na Onyankopɔn pɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ mɔma yɛntoa so nkɔ nkyɛmu num. 1 Corinthians 7:5 momfa mo ho ɛnkame mo ho gye sɛ mobaa no pene so sɛ
mobɛtena hɔ ɛberɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ na mu wada na afei mo asane ahyia mu bio na ɔbonsam amfa mo honam mmerɛyɛ so ansɔ mo anhwɛ ɛreti yɛn ne ɔwɔtɛne Paul ne nsɛm a wɔkaeɛ no ase kyerɛ sɛ okunu ni wɔ no ɔre ne pedua so tumi na mmom ɔyere saa ara nso na okunu nso ni ne pedua so tumi na mmom ne yere nti okunu no ọbaa na wɔn ne so tumi no wɔyere nso ɔbarima na wɔn ne so tumi nti awarefoɔ sɛ bi wɔn pɛ sɛ wɔn mo di okunu pɛ sɛ wɔn mo di mpam agorɔ a ɛnkame no mma no kwan ɔfiri sɛ ɔwɔ pedua so tumi na monkame mɔhɔ gye sɛ mobaa no mopene so yɛn ne ade a yɛbɛtwe yɛn ho afiri mu wɔ no agye sɛ mobaa no mopene so sɛ mobɛtena hɔ ɛberɛ kakra awɔ sɛ mote mo hɔ berɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mmuadadie yɛn ɛyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ kunu wɔyɛ ɛwɔ nokore asafo mu no yɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnhyɛ wɔn ho so ɛwɔ honam akɔnnɔ mu wɔde yɛfrɛ no sɛ ɛnam anaasɛ mpam agudie nti mode mo ho bɛsi wɔ na kakra na afei moato mo ho asi wɔ ama mmuadadie nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ wɔn mo de yɛn mo mfa ho sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie wɔ mpaebɔ no anaa wɔntie wo sɔfoɔ no deɛ hia no ne yɛ wo tight ne sika de bɛma no meme deɛ ɛyɛ ade a wohia me sɛ ɛpɛ sɛ mote aseɛ sɛ wɔ Nyankopɔn tie mpaebɔ nanso sɛ wɔkunu no wɔyere bɛbɔ mpaeɛ a awɔ sɛ wɔtumi tu wɔn ho si hɔ ma mpaebɔ ne mmuadadie awɔ sɛ wɔtumi hyɛ wɔn ho nam akɔ no so kunu no wɔre yɛde yɛn ho bɛsi wɔ mpaebɔ mu ɔhunu sɛ deɛ mpaebɔ sɛ yɛ adeɛ ho hia se fa sɛ ɔbɛyɛ fasting anaa ɔbɛbɔ mpaeɛ a womfite prako pɛ nyɛ nea wɔpɛ sɛ woyɛ wontumi na wɔre nim anim mpam agorɔ the same time na wodi mu ada ɛnyɛ yie Nyankopɔn na momfa mo ho nkame mo kyerɛ sɛ mogye sɛ mo mmie no mopene so sɛ mobɛtena hɔ berɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mmuadadie na afei mo asane yɛahyia mu na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛyɛ so ansɔ mo anhwɛ ɛyɛ sɛ wɔkunu no wɔyere ɛtɔ da nyɛ da nyina na mobɛhyia mu ɛmfa to mopɛ sɛ modi mmuadadie no fasting ɛyɛ wɔ ɔkwan sononko bi a yɛfa so bi sɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ ɛyɛ special sɛ mɛ maame ɛberɛ a wɔbɛka Nyankopɔn asafo ne ho no mɛ papa bu fuiɛ ɛberɛ sɛ mɛ papa no wɔsom kasafo no mu sɛ altar boy na ɛberɛ a wɔtee sɛ mɛ maame yɛabɔ asu wɔ asafo mu no ne bu fui na wɔfiri abosome nkoro na mɛ papa nsii fie hɔ da ogya mɛ maame hɔ kɔe na ɛsiane sɛ ɔno som Romanfoɔ asɔre dɛm nti ne bu fui sɛ wɔtee sɛ mɛ maame aba asafo no mu bie abra wɔno wɔ Catholic asafo mu ɛsom adi ne sɔfoɔ nti mɛ papa na nɛ kyekyɛ communion no ma asɔrefoɔ onuabarima Josel communion no sɛ mo na yɛ amɔre sɛ ebi ka na onuabarima Josel na wakɔ akɔre communion na ɔno nso yɛ altar boy saa na mɛ papa nso tie mɛ papa gya mɛ maame hɔ sɛ mɛ maame ba asafo mu bi nti dɛ mɛ maame yɛ ɔyɛ no sɛ odi mu wada ɛbɔ mpa ɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade mesrɛ wo boa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ me kunu abufuwa no bɛdwodwo na mesrɛ wo ma ne nte wo nsɛm ase anadwo da nso mu biara me maame abɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ɛfiri sɛ wɔka ne ntam sɛ anadwo bi ɔbɛsɔre abɔ na odi mu wada wɔ Nyankopɔn ne mmoa ne na ho mmɔborɔ ma abosome nkora tumi papa saa ba fie na abra ɔsane ba fie na wɔno ne nim bio enti wɔyɛ n'adwene so wɔbɛtie nkyerɛkyerɛ no bi ɛfiri sɛ wɔte sɛ me maame agya akyakyabɔ ɛfiri sɛ maame kan wɔ bɔ kyakya ma obi mmɔ bi me nua barima baako
Ekakakre ma ye won wachacha bo ase. Every say baby ani ye won na chacha bo bi yanko na wo honom. Na ye bo chacha hodo bebre. Ewo ye mpomenka. Mema me na wo ye chacha boni. Abra me papa te se mema me ye jaye chacha bono. Na onye bon onye enuboni bio no. Mema me no wo nom ntam ka mema me wo nom ntam pina ne cigarette friend sweet dark a cigarette tuntum. I don't remember a one nom. I am a boss, a cigarette no put the row radio so. Bataan Matanis Bataan Matamis no a no cigarette ni dia. Na a war abra me papa 10 years you know. I was swimming crunch. I sounds by remember Mr. Washington, Diana Kurubi. Now we'll quick dream. Oh, if remember me free pass I and ye free pass I, ya we young pass I. I will quick dream. Oh, Liberatan, I was on the canteen, and we who knew Kristo so was sunny. Mamma make Canada, we say, Meradi, yes, you mansa, San Costro, mansa, Sanco, Mukunya, Satra, and San Costro. Mikrunya masa funi mutodi ya san kwasoro man san mansa enti bro me ma meso sa da ye no no wo hye nyankopon bo se obedi mu ada anadu da so mu biara no be sori abompaye aboso me nkru achi me papa ba fie na obeye bu nua wa asaf no kose me wo mu won se na me papa ba ye asafo no hwesofo no hwe asafo ne nkratasem ne sikasem so me papa kanena wo som ewo aforebo chane so wo kadlekefo asafo mu me maame nkwampo di ho adanse se emiwadade ne mpaebo tumi kese wo mu sade abebuwo no esie no baby abode mu nyansa pe nim die di nkukuo no honom na mpaebo ye adwuma mpaebo tumi adi bebreyo mpaebo betumi aye no ensore foforo mu no wanom nkyerɛkyerɛ sɛ ye bompaye na ye di muwada beyi ye no ho afiri aye honam fam enhye mu ana sɛ mpama agudie mu sɛ wɔyere ne wokunu awase wokunu wɔyere wanom yi wɔn ho si hɔ abɔfato bi wɔtwe baako ana sɛ enadu anasa nansa enanso se na wotwe we de ye nhiem ore mu betu mu ho asi wa mampaibo mu ni mpoma gro biara na mo nyina mo be ko mo benkro se sabre yi mu no ye de bebo wo nyankopon paye na ye di muwada da be ni ye di muwada afaton wo yare ana wo yore ana wo dofu bi yare obetumi adi muwada emuwada die eya ade a wode mpaebo eka ho mpaebo ne muwada die wo ho ye yobom afei sade ye be ye wobetumi yate yase na wanya so mfaso no emuwada die be na twere kronkon rekere mama yenkenkan sama etie duonum wotwe anchemu insia Isaiah chapter 58 verse 6. Enye ye ni abuwade dia mepe. Se mobesa no san ya bonefo ahutiri konua ehoma ama wona wo hom won so no afa won ho akodie. Na mobubu konua nyina. Yene die wonyankopon e kan fato ho ebia why bone bi anase wodo ho wahye bone bi mu se wodi mu ada ja sa bone no ye afato ye chacha boni na opese nyankopon tie wo mpa bo ja chacha no bo na fe mo sane ya ne fu mo hutiri konua ehoma mama wona wo hom wo so no afa wo ho akodi
Mfato obi asha obi ya wo bone nipa na de woka wontumi mponye sika ma metia na ho atwere no twere kronkron se ma ne mfa ne ho nkodi bubu ni konua hwe ensoro foforo no ye nkyerɛkyerɛ saa ne yomai na mo no krosa fini mu no ye eka awurade nkyerɛkyerɛ wose yete yase ho ade wose yete yase ni se so ba bedi mu wada wan kase wo be sane ya bɔnefoɔ apo obeyi wo ho afiri bɔne mu begyae no bɔne ne nom obeyi wo ho afiri bɔne biara mu so obi ra ho a so wa ho obi ra so ɛyɛ wa hom obi so a ana wo hye obi so a ma ne mfa ne ho nkodi ana sa wo ya de so ma obi a ma ne mfa ne ho nkodi mfato ho ebe obi abɔ hɔ bes onye sika kra metua fakyɛ no abra wudi wo mu ada no ye ne mpaye a Kristo kyerɛkyerɛ asomafoɔ no mamu sɛ fa ye na ka kyɛ sɛ ye di akyɛ wɔn a wɔde yɛn aka so ebinom die wɔn mo mfa nkyɛ wɔn mo mfa nkyɛ nipa binom wɔn so wɔka sɛ wɔda wɔka ubesu ɔbɛhoore mo wɔse yɛ kyimu ama wobetua ho ɛyɛ insi ho nipa ne ye wo hiani na wo so ye ne so wo tua insi ho abasa na ya de so ma no vato wo yare ana wo dofo bi ukunu ana wo yere yare na wo di mu ada wo nyankopon nya wo ho wo nyankopon beboa ento so nkenkan kira kronkron se tamo sane abonefo apo ahutiri konuya ehoma ama wona wo hom won so no afa won ho akotie na mabubu konuya nyina 7 die ne disuo enye ye enso se wo bubu wo pa no ma de yakudi na wo de emobrofo adan fichi ba wo fie se wo kunu da jenia wo kata ne ho na wo mfa wo ho nta wo hona mu inipa enti se wo di mu wada ya adoye fa wo padua ne ma nipa komode no andi se mi di mu wada obi a mahunu no wa abonte ne komode ne bia mema na aduane ye di kira konkone se de o se bubu wo pa no mo ma de ye komode no fa mobrofo ohiani adan fikire ba wo fie wo hunu wani pa bi wani ba bi te na wo fie afa ne ko wo fie mana aduane ni wo hunu so wo bi da de jamana taade nhye ta woni mu wo bi a woni ata ade na wo ntaade bebra abra wo di mu wada ne man ntaade manipa wada de jano ntaade ma wana woni hwe no ma wana mo ntaade nhye twa konkone sade yen ase na emfa wo ho ihunta wo ho na munipa abrayi na no maye hunu emfa ho nsiesie enkame nipa mo nipa trimodene so uwe sika no be peso obo ho bosia mane bi mahunta wo ho emfa ho nsie wo na munipa yanto waso nkenkan verse 8 ano na wo han bepuye se adetwe na wa hokwasan afefentem mahunana wotene ne bedi wanim na radie ni monyama bowuchido ono wenyankopon be sawo yade onipa wodono no na yade wo mo no nyankopon be sana yade emu wadadie wo twere kronkron wusua saa kwan a be ye hyiramon nwene ho ye yade ansore foforo mu ne ye nkyerɛkyerɛ ye no me na emu wadadie wo nyankopon ehwehwe so wo be di mu wada fa mpa baka ho so mo ye awarefo a mo be yi mo ho afiri hona makono mu mo be yi mo ho afiri enna enhia mu so mo yo ye a obi a ne ho akere no mo nhya ne so obi afumo wa wode beche no obi de woka won kwada ne kabra wudi umu ada wode beche no won san so nyire ne se wontua nsi ho afo obi a komode no be ma na aduane edi obi a wada de jawo be fra ne ntoma twere konkone se na wa ho kwasa na fefentem
wɔtene ne bɛdi w'anim na Awurade anim onyam abɔ wo kyidɔm anuanom yɛne deɛ mmuada deɛ bɛtumi ayɛ deɛ fasting bɛtumi ayɛ ni mmuada deɛ yɛ nsɛnkyerɛnne mpo bisa abɔde mu nyansapɛ de suamufoɔ mɛka akyerɛ wo wode ɔpa bisa dɔkotafoɔ ɛnansa sɛ woanidi nansa wo nipadua no bɛsen ayɛ frɔmfrɔm wo nipadua akɔa no ɛbɛnya ahoɔden foforɔ mmerɛ bɔ wo soro ma wo saaboɔ wahra wa nyinaa no ɛbɛsen anya ahoɔden foforɔ mama yɛnkenkan saa no kwasɛm mfiri apɔmɔdenfoɔ so yɛyɛ sɛ wodi mmuada nansa ɛnansa mmuada die sɛ wodi nansa mmuada ɛnna kakra ɛbɛma wo nipadua akɔa no nyinaa anya ahoɔden mpo wɔ wo mpani hwɛ mu de abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ hunu ayɛ wɔ mo hwehwɛ mu na abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ ayɛ hwehwɛ mu hunu sɛ sɛ wɔma kɔm de wo nipadua no mmerɛ kakra ɛyi efi firi nipadua no mu yɛne abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ wɔ University of Southern California a wɔn ka sɛ yɛne hwehwɛ mu a wɔn mo ɛne mfasoɔ ɛde brɛ nipa wɔn mo di mmuada ɛne nipa yade asɛ wɔ nipadua akɔ abiti sɛ wɔn ɛwɔ cancer kokram yadeɛ no bie a wɔsa wɔn yade wɔ chemotherapy na ɛbɛboa wɔn ɛbrɛ wɔn edi mmuada mmuada die ɛsan ma wunya ahoɔden foforɔ ma nipadua ne kenyan ne ho bio mmuada die mfasoɔ kɛseɛ wɔ mu ɛbɛma wo nipadua akɔ a ɛkuntia yadeɛ no anya ahoɔden ne sononko na afei ama wo nipadua akɔ na ahoɔden atumi ako atia yadeɛ ate sɛ afidie a asenya kenyan ne ho bio ɛbɛma wo nipadua no anya ahoɔden atumi ako atia yadewa ahodoɔ nanso mahunu ansa na abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ ba bɛhunu mmuada die so mfasoɔ no na Awurade Yesu Kristo akyerɛkyerɛ dadaada nanso sɛ woyɛ fast na wodi mmuada na moyɛ awarefoɔ a okunu no wɔ yere ɛda mudi mmuada no munhyiam munni mpam agorɔ sɛnea wɔfrɛ wo kunu anaa wɔ yere ɛyɛ bɛdɔ anaa me ho kani na wɔtwe baako yɛmfa yɛn ho si wɔ anim wada ɛmmɔ mpaeɛ ɛma yɛn ba anaa sɛ yɛmmɔ mpaeɛ na yɛ adwuma nkɔ so anaa sɛ bia wopɛ adwuma yɛmfa na wɔtwe si wɔ ɛmmɔ mpaeɛ bia na wɔ bisadeɛ sononko bi bisa wɔ Nyankopɔn mmuada ɛyɛ adwuma abrɔ yɛ fasting no ɛyɛ adwuma kɛseɛ Kristo waboro so mmuada die anaa sɛ fasting ɛyɛ adwuma yɛne deɛ Awurade Yesu Kristo ɛka wɔ Mateo nwoma etinsia ɛnkyɛmu dunsia Mateo 6:16 na sɛ moredi mmuada monyɛ manim bosaa sɛ nya atwomfoɔ na wɔnyenyane wɔ n'anim sɛ deɛ nipa bɛhunu sɛ wɔredi mmuada na kora mesɛ mo sɛ wɔanya wɔn akatua dada. Verse 17 na wɔdeɛ wɔredi abuada sra wotiri na hohoro w'anim na nipa hunu sɛ wɔredi abuada na mmom wɔadwo wɔ kokoa mu no na wɔadwo wɔ kokoa mu no betua wɔ ka ɛno nti anuanom mmuada die ɛyɛ ade a wɔmfa nkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔyɛ fasting ka nkyerɛ obi sɛ wɔyɛ fasting nanso hwɛ ɛdeɛ na yɛhunu mobɛhunu nsɔre ahodoɔ ɔmoyɛ fasting koraa munim adetebi sɛ ɔmode atɛntale ban ho yɛyɛ fasting so mmuada die Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ Kristo wɔse na nipa ehunu na ade na kwaka kyerɛ wɔ nipa sɛ wɔyɛ fasting sɛ wɔ kunu anaa wɔ yere a ka kyerɛ wɔ yere na ka kyerɛ wo kunu sɛ ma yɛmfa yɛho si wɔ na wɔtwe baako anaasɛ na kakra na yɛnim wada na yɛmmɔ mpa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɛbɛgye yɛ bisadeɛ so ɛmfato wopɛ sɛ bi a wobisa Onyankopɔn ho adeɛ ebi twerɛ sɔhwɛ ebi wɔkɔtwerɛ mmara sɔhwɛ abɛyɛ lɔɔyɛ ni anaasɛ sukuu na wokɔ pɛ sɛ wokɔtwerɛ sɔhwɛ anaasɛ adwuma a woyɛ ɔpɛ sɛ ɛkɔ so ɔpɛ sɛ wosrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa anaasɛ nhyira ahae no mmuada die ne mpaebɔ na ɛyɛ adwuma no eti wɔkunu no wɔyere wɔnom nhyiam wɔkunu no wɔyere a ɔyere ɔwɔ ne kunu ne pedua so tumi wɔkunu nso wɔ ɔyere ne pedua so tumi ane
Some of them want to na mo worry, mo pa want to na mo worry, and unto mo fam mo en kame mo dear some mo fama, dear so okunu famano, dear so yere so famano, so dear Paul Osiano. I just said mo me no mo pene so de mo kame mo na kakra, na mo atu mo ho esi wo mampa eboni mu wadadie. Na sabro ko pote no wachire no mo nsa ne nhyiemu bio, ano nti anya chiwade wa nyankopon anim se wokunu ne woyore omo bedi mpam agoro anya bone nyankopon enye na chiwade na mom da mo di mu wada na mo tum ho asi wa mampa ebo na mo nhye mu nim mpam agoro mene da so no se nuano mo mate yase mo hunu se de mpa ebo ni mu wada die se ya de a ho si hia na men fiti prakope na woni mu wada enuanom da wudi mu wada no enema bin mo wono ma wobeye se woni di a fa wadua ne ma obi akwamde no to watade a fa bi ya doye ma obi a wada deja se obi hu atre no a bo no na ebi a wade woka otumi po metua woka wonu ya fa cha avro se wonyankopon besa ne ya hyawa nan mu bio ye ayomransem ebi a nsore fufuro mu no omo ntanka am Church of God as for what kronkron mu die yabeka kronkron mu nsam na yesia Dawudi mu wada ne fa wonyanko nipa bone cheno fa cheno se obi de woka na wontumi ntua Dawudi mu wada no betumi de ya cheno ene ntrachira Kristo ekra sade ebenya ahoni mu tie Dawudi mu wada bo wonyankopon paye ye ne mo ne ntrachira no mu baako sade ebeya wonyankopon betie ye mpaibo sade ebeya nipadua nyina ebetumi aye kronkron samoye warfo a wokunu ne pedua aya wode ya woro ne pedua ya wode ya na mmom se da mo bedi mu ada bom paye de mom hiem ana hweso ba kunu wo ya ba enroro ho nkyira eni ba se woro ho nkyira frade nkyira woni pedua ya wokunu ya oyoro ne pedua na ye wokunu de ya abra wokunu so ne pedua ya na yore de ya wonu obiche yankenkan Hebrew ngoma yankenkan Hebrew ngoma etidumiensa anchemunan tira konkone se woni ya wade ni adenyina mu na wonwu awade mpa ho fi efrise enwamanfo ne awaresefo die wonyankopon bebu waten omocho mahuna na tira konkone se woni awade ni adenyina mu na wonwu awade mpa ho fi efrise enwamanfo ne awaresefo die wonyankopon bebu wanaten woni pedua no ayewukunu nko ade enunte ni kwa sawro wa ha mu ne wadeja so kire mmarema foforo te se ma binim wono mo ro mo ho kire bon osha taade ana wa be no nofo ho anasi ni yifo maye ni adwumtofo maye wono ma bai bon se ena wo sha taade e hye wono ma taade basa ataade e hye no ne ya hwehwe ntaade de hye na se yina obehunu eni kwan se wo ye yen saasi ni yifo jeje nkrofo keke yanken kan Matthew ngoma eti inum ayinchemadu no watwe Matthew 5 verse 28 na media mesemo se obiara wahwe woba na ne kon dono no na wafa no nakoma mu dada ye Kristo Mmaransɛm minim se bia ensore foforo no mo kire de a sa wo hwe woba na wo kon dono a wafa no wakoma mu dada waba adwama kra dada Aruti yana ya wonya nkopon asafo aye no krasafo watwere kronkron mu no eye chiwade ma oba a woni pedua ye wukunu dia no se wobekwa akowro akyere mmarema foforo wo yesa wo jeje nkrofo ma ya bone wo ma mmarema ni asa ohwe wawro wo nofo wabe wo nofo ho de kyere mmarema wo hye mini skirt osira ho nyina gu ho aha mu nyina gu ho wode jeje nkrofo
So Oberama no hwe obenya wo ho adwene bone obenya kono bone yetia eni Oberama wanya wukuna na woro wo ho akyere no ne kon bedo woni pedua ede na ohwe beba wama yenkenkan Petro ngoma tosu mienu etimienu nchemu dunan wo wani ya waresei ya hye no mama erenwo wo bone ho da wadaada kra wona se nyantimiye wo wakoma ben ni bremu waye no me emma mawunu ni aba ne sei wo ro ho kire nipa no ede na ohwe beto wo wani ya waresei ya hye no mama erenwo wo bone ho da adentira wo sori a wo se wo nyakunu wo ro ho ache nkrof enipa binom kutani ya waresei ye ni wama won konwa do sana ma binom tie ema binom de o ma yese choba no ba bia ne ya buebue obi atumi didi mu ento ko frokaya wo no se aye ba ma no jano wo hwe oba ni to ebise wa woro ne ho na ha mugu ho arotinya ko mo safuni mu no ya wo Mmaransɛm ma oba enta de hyem sede ye be ya emeroma foforo kon enno rawo ho entwere merema nasa foforo eye wukunu dia sede ye Paul osie no ose oyere ini ono ara ne pedua so tumi sara so na wokunu ne so ini ono ara ne pedua so tumi na mom oyere na wawu ne pedua so tumi enti ade ya woyere dia ne mfa nkoma ma foforo ya woni pa binum wo no ma won kuta awareseye eni okuta awareseye eni nti wanro ho na wo hwe no o se ya wade ya ne sa twere kronkron no so obi biara obehwe wo ba anas obero ma hwe wo ba na ne ko dono a na wa fa no na kuma mu pamocho ye ka Kristo Mmaransɛm no ho bi. It is okay for them if you fast. No matter what you do, it's fine with them. If you pray, no matter what you do, it's okay with them. Yes, ka Kristo Mmaransɛm no ho se wo hwe wo na wo ko dono a ye gama monte bra wudi mu wadano samaya warefo a mu wada de mu nhie mu di wada ne wi a obetumi ay ne mo pese moye e said ye be ya wo onfa wani nkonko ba adwama na ya wo na ma bi ni mo ma warefo wasamoye said ye be ya mo bompa ya wenyankopon betie mama yenkenkan bi o Petro ngoma edikan etimiensa anchemunson First Peter 3:7 okununom mone won entena nimdie mu sa ara se woyere ne ade ya ne ho nya den na muni wonni se won enso ne moye enkwa adom no wadidifo wobi na mo mpa bokwan ansi akununom sadi ye be ya wo mpa bo no kwan si no akununom mo ne moyere no montena nimdie mu enu nti ya wo Mmaransɛm mpo ma wo kunu ne woyere sa wo ne mote se akunu ne mo woyere awa asafuni mu a ene woyere ntena nimdie ene woyere ntena Nyankopɔn kyerɛkyerɛ mu oba obarema no fa ni die ma woyere sa woyere ya ade ne ho nya den ya wo mmarima bin mo no ma wo mutumi nhye won ho so se ne yere abu ne sakra no wapeso ene da kronkron tetemre mu Nyankopɔn pesa mama yenkenkan Leviticus ngomati dun wotwe anche mu dun kron na enko oba na ensabuo mu wone ho ente ye no ho enkoyi na deja so Leviticus 18:19 Nyankopɔn se enko ne ho na enko oba ne ensabuo mu ne ho ente ye no ho enkoyi na deja so Trose abra oba bu ne nsa no ebosome biara bu ne nsa no sa wayere bu ne nsa no ne nkonkwada hunu ne mobo na ye ne ade a entempa no twere konkona ka se fa ni die ma on fa ni die ma woyere ebra ne pedua no emre oba ne ho nye den oba Brasuo mu no woba ne pedua ho nye den emre
Ereti atwerɛ kronkron mu no ɛka no ɔbrɔfo ka sɛ mu sɛ akununom mone wɔn ntena nimdeɛ mu saa ara sɛ ɔyere ne adeɛ na ho nyɛ den nti sɛ ba brɛsuo mu a ɔbaa ahoɔden nnuru ɔbarima ɔbaa ho nyɛ den te sɛ ɔbarima wotumi mfa wo yere na ne pɔnkyen baage na wode no esi wɔ bɔ ne kuturu woyɛ ɔbarima na wobɔ wo yere a wobɔ mpa yɛ onyankopɔn tie sɛdeɛ yɛbɛyɛ wɔ onyankopɔn bɛtie yɛ mpaebɔ na yɛ mpaebɔ no kwan si no die ma wo yere sɛ wo yere yɛ adeɛ a ne ho nyɛ den nti fa ne die ma no mo no na mo mpaebɔ no kwan ansi sɛdeɛ yɛbɛyɛ yɛ mpaebɔ bɛduru nyankopɔn anim no ɔbarima dɔ wo yere fa ne die ma wo yere asɛm a sɛ fa ne die ma wo yere no kyerɛ sɛ wobɛhu no wo yere mmɔbɔ wobɛte wo yere ase ɔbaa ɛwɔ mmerɛyɛ nti ɛwɔ sɛ ɔbarima no ɛte n'ase ɛfiri sɛ ɔbaa ɛwɔ mmerɛyɛ na ɔbaa ɛsiane sɛ ɔbaa no ɛwɔ mmerɛyɛ nti te wo yere ase nti woyɛ ɔbarima na wodɔ wo yere a wobɔ mpaeɛ a wo nyankopɔn bɛtie twerɛ sɛn sɛ mpaeɛ no bɛduru nyankopɔn asum ɛberɛ a wɔkunu ne wɔ yere te nimdeɛ mu ɛne wɔanom ntena nimdeɛ mu na yɛse ɛne wɔ yere ntena nimdeɛ mu kyerɛ sɛn yɛn ne nimdeɛ a okunu ne wɔ yere ɛwɔ sɛ yɛwɔnom wɔ mu wɔ nyankopɔn asafo no mu yɛn yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ mama yɛn kenkan Efisofoɔ nwoma eti num Aichemu aduonu mmiɛnsa kɔpem aduonu nan Ephesians 5:23 ase sɛ yɛwɔ kunu yɛ ɛwɔ sɛ wɔ kunu yɛ yere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na ɔno ara na wɔyɛ agyenkwa nipadua no na sɛdeɛ asafo no brɛ ne ho ase ma Kristo no saa ara nso na ɛrenom ɛnyɛ ma wɔn kunu no ma de gyinaa mu anuanom amansɛm nie okunu wɔyɛ wɔ yere ti sɛdeɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na wɔyɛ nipadua no agyenkwa sɛ ɛbaa busua mu ɛbaa fiefuo mu a ɔbarima no wodi berɛ te sɛ ɔmampinini ɛni kwan sɛ wɔ yere mmɔ mu na ɛdi wo so yɛwɔ mmarima bi ne mu wɔn ma wɔyɛ kwadonto wɔn yere no boro wɔn wɔ fie yɛyɛ mfomsoɔ onyankopɔn mpene sɛ ɔbaa no na ɔnni wɔ barima no so onyankopɔn mma saa kwan no ɔpɛ sɛ wɔ barima no na wɔyɛ tire nanso obi ka sɛ ɔbaa bi ka sɛ medeɛ meyɛ lawyer ni o me kunu deɛ sɛ ɔna ɛyɛ me driver ɔka me hyɛn ma me kɛkɛ ɛno nkyerɛ sɛ ɔbaa no yɛ lawyer ni na wo kunu yɛ driver wo kunu mɛhyɛ wase abida na ɛno nkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ nneɛma ho atia Kristo mmara mpo mo yɛ awarefoɔ na wo kunu nsua nwoma da na wo ɔbaa no woyɛ lawyer ni na woyɛ ɔtemuafoɔ wo na wo anim onyam wo sua nwoma se ɛdeɛn koraa no a brɛ wo ho ase hyɛ wo kunu ase wo ba fie afa ne die ma wo kunu ɛdedi atwerɛ kronkron ɛka verse 24 Ephesians 5:24 na sɛdeɛ asafo no brɛ ne ho ase ma Kristo no saa ara nso na ɛyerenom ɛnyɛ ma wɔn kununom sɛ wo kunu ɔmpɛ sɛ wobɛworɔworɔ wo akyerɛkyerɛ yɛsɛ tie ma no tie no ɛno ne adeɛ a mɛkyerɛkyerɛ nuanom a ɛwɔ asafo no mu onuabɛrima ma wo yere kwan ɛma ne nhyɛ mini skirt ɛnworɔworɔ ne sere ho ne ne to ho nkyerɛ mmarima kɔn bɛdɔ no mmarima ni bɛsan no ɔwere sɛ mmaa bi ne mu wɔn ma motontɔn wɔn ne pedua ma yɛni yɛ botaeɛ nti a monatoɔ adɔɔso wonim adekode ta na ama monatoɔ adɔɔso no ɛyɛ wɔkɔ a wɔmmɔfa so hwɛ wɔ bi sɛ woworɔ ho a so ɔbɛhwɛ wo ɔhwɛ wo na ne kɔn dɔ ɔbɛyere no ato mo na pira wo ka ɛmfa to ho woahunu akokɔ a woahunu aburo akokɔ hunu aburo ahwɛ ɔbɛyɛ de ɔbɛkɔ akɔsɔ asa wode aburo kɔto
kona wo buye so towa na akoko hu na obeye ne de obeso wo de fa si kire to o se aye mehwe se ntete ya beba ho a ana wo de si kire to na wankata so a ntete ya beba ho enta twere konkon se saaro so na ayire no mo nyema wo no kunu mo mra wo mo wasema wo no kunu nom ade gina mo anuanom yen ya de emu do Mmarasɛm yi mu do yesua mpaebɔ ho asɛm na so ka ho bi sɛde yɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie wɔ mpaebɔ no okunu no wɔ yere montena nimdie mu nimdie ba mu montena Nyankopɔn nimdie mu moma Nyankopɔn wɔ asɛm no ntenetene mu abeso ɔbarima no ɛna yɛwuti ɔbɛbrɛ wo ho ase ahyɛ nase ɔwɔ barima no ɔbɛhwɛ abusua ne so wo barima no ɛwɔ abusua so ɔbɛhwɛ abusua ne so anka nkyerɛ wɔ yere so onkonko di pa na wo te fie ka na ato so etie we Nyankopɔn ne pɛ tie oma yentie Timothy ngoma di kan eti num chemu enwotwe 1 Timothy 5:8 na so obi hwɛ ono ara ne nipa eti no ne fiefo a wapa gidie na wo nipa bɔne sene de wanyi nie pamotwa mo ataya na so obi hwɛ ono ara ne nipa etitire no ne fiefo a wapagidie na oye wo nipa bɔne sene de wanyi nie Tera twira konkon awo reverse standard twira konkon say na so obi hwɛ wono ara ne nipa etitire no ne fiefo a wapagidie na wo nipa bɔne sene de wanyi nie wo pogi wapagidie no na wo de wo so nipa bɔnefo mpo de wo nipa bɔnefo sene de wanyi nie na wo ye okunu na wanhwɛ wo fie so a anti a Kristofo wasade nie ane se obɛhwɛ ne fiefo so so wo ye obarima no a wo na wo ye abusua tire ena wo oba no be de obɛbra wo ho ase ama wo kunu ye ni Kristo Mmarasɛm ya wo ma bebre no ana wo ho a won mo mpɛ so obɛbra won ho ase atie won mo kunu mo oba no pɛ so won mo mu na wodi abusua ne nim kan nti bɛma no wo kɔka osema me nkobisa me boss wansa ho na ye ne boss ne yere osema gisa me nkobisa me boss omo na ye frɛ wo mo kayi kwadonto no hampek fo no ay Andres the Sayers ay do ya ay okofio no mo a obaro na ono ne matire soso de bia na bɛma ne se table asef se de bia na yere bo no de Kristo aka no nrofo de adane no Kristo se okunu ono ye ayiriti oyire emra ne ho asema ne kunu ade gina mu ti san kyerɛkyerɛ yi mu no yebesua biribi afiri mama yenkenkan Korintofo ngoma edi kan eti dubaako etrema yentie Korintofo ngoma edi kan eti dubaako nkyɛmu nan hwɛ konkon se obaroma biara ɔrebɔ mpaye ana se wɔrehyɛ nkom na wakata ne tiri suo no oni ne tiri ni na oba biara ɔrebɔ mpaye ana se ɔrehyɛ nkom na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa verse 7 na obaroma deɛ ɛnsɛ sɛ wakata ne tiri suo ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim ɔba deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam verse 8 na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na wofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa verse 10 ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti verse 14 Obroso no ara nkyerɛ mo se obarima genetri kusua enhyɛ no anim na ɔdeɛ
o jinane tiri kusua ehye ni mu onyam efiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ bamotwaw me yɔnko nipa mesrɛ mo adamu ntie ne yie saa nkyerɛkyerɛ nsɔre bebree no mo nkyerɛkyerɛ mu yie nokorɛ media minim Church of Christ foɔ nkyerɛkyerɛ Yehowa dasedifoɔ aziefoɔ Catholicfoɔ wɔama nkyerɛkyerɛ nsɔre bebree no a nkyerɛkyerɛ wɔn mo nkyerɛ saa nsɛm yi mu yie wonti mfiri wɔn no mu nanso yɛn wɔtwerɛ kronkron no mu yɛn no yɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo nkyerɛkyerɛ sɛ yɛn de Paul kan yɛ sɛ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ na wakata ne tiri soɔ no pamotɔ nkɔmhyɛ ne yɛka ne kan ne nya deɛ ɔbɛka kyerɛ mahunu daakye asɛm wɔkyena bɛdi yɛnya no bia ɛnyɛ ɔmaame yɛ wofoɔ no bia saa nkɔmhyɛ a yɛka ho asɛm wɔ ha ne yɛ nkyerɛkyerɛ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm no wakata ne tiri soɔ no ne tiri ni na wɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wɔbɔ tikwa enti so wɔbaa ɛbɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima nso ɛbɔ mpaeɛ eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so tɔmɔtwɛ wɔma mɔre mfiri o momfa hyɛ mo tirim ɔbarima sɛ wobɔ mpaeɛ mfa adeɛ nkata wo tiri so nanso na wobɛhu no yɛ wɔn nsɔre ne asom kua hodoɔ mmarima no kata wɔ mo tiri so te sɛ hindofoɔ nkramofoɔ da bia no wɔn de adeɛ kata wɔ mo tiri so wɔn kuta turbans na so twerɛ kronkron se na wɔbaa biara ɔrebɔ anaasɛ ɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbaa tiri bɛnya anim wɔnyam wɔ Nyankopɔn anim no ehia sɛ wɔnya ne tiri so nkatasoɔ mpamotwɛ wo ɛpa kyerɛ sɛn ɛka no wɔ 1 Corinthians chapter 11 verse 7 na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wɔnyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wɔnyam na wɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na wɔfiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔɔ ɔbaa. Verse 10 ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti mpamɔtɔ ɛkyerɛ sɛn ɔbarima ɛni kwan sɛ wonya wo tiri so nkatasoɔ ɔbaa deɛ ohia ne tiri so nkatasoɔ enti ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛyɛ deɛ baade ɛkyerɛ sɛn ɔbaa tiri so nkatasoɔ kyerɛ tumi a ɛwɔ ɔbaa no so yɛn na kyerɛ sɛ ɔbaa no hyɛ wɔ bi ase ɔbaa tiri so nkatasoɔ tumi wɔ yɛn na kyerɛ tumi a ɛwɔ ne soɔ wɔhyɛ Kristo tumi ase yɛ sɛ wɔhyɛ wɔ kunu ase sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no saa ara nso no ɔbarima no yɛ ne yere ti ɛno nti sɛ ɔbaa bɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ wɔnya ne tiri so nkatasoɔ yɛn ne nsɛnkyerɛnne yɛ kyerɛ sɛ wɔabrɛ ne ho ase ahyɛ wɔ kunu ne Kristo ase yɛyɛ ɔbaa honhom tumi yɛyɛ honhom tumi a ɛwɔ ɔbaa so yɛn na kyerɛ sɛ mpa wohyɛ Kristo tumi ase na saa nkatasoɔ no yɛ deɛ baade a ɔyɛ nkenkan nkyɛmu 9 verse 14 ɔbrɔsoɔ no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusuwa ɛnhyɛ no anim wɔnyam nti Nyankopɔn anim deɛ ɔyɛ ɔbarima wo mmɔ tire ɔbarima wo mmɔ wo ti mmɔ rasta twa wo tiri nwi verse 15 na ɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusuwa ɛhyɛ no anim wɔnyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ nti wɔbaa wotiri so nkatasoɔ wɔ Nyankopɔn de ama watumi wɔ mu no ɛyɛ wotiri nwi nya wuduku ɛnyɛ duku no ɛtɔn ne dwam no
Roman Catholic foreign sorry ahodoɔ colors ahodoɔ wɔn kɔ asɔre dede bi duku yɛ blue ebi yɛ black ebi yɛ colors ahodoɔ wɔn tontɔn nsɔrefoɔ tontɔn saa duku yi wɔn de pesika bi yɛ pink ebi yɛ colors ahodoɔ bamotɔ saa tiri so nkatasoɔ na atwerɛ kronkron no kana tumi wɔ mu ɔne nyɛ duku a yɛtɔn ne dwam wotiri nwi na nyankopɔn de ama wɔ sɛ wɔbaa no nkyɛn wɔbaa ntwitwa wotiri nwi efisɛ tumi wɔ mu. Obarima die ni kwan so wogye tiri nwi kusuntu yo obarima wonyina wotiri nwi twitwa obarima mmɔ ne tiri afisa nhwe wani mu wonyam wanyankopon anim na mmom so obaade ogyina ne tiri kusuwa oba tiri nwi na eguso no ehye na anim wonyam afirse wanyankopon de nwi no ama woba san kataso nti woba ntwitwa ne tiri nwi afisa tumi wom saa wotiri nwi na nyankopon de ama wo sɛ wotiri so nkataso enye duku ne yeton ne dwam no. Yermanen chere so for the one chere. You phone chere as the phone chere. Ye what chere kron mo o kwa tentina tia sigi sa uboduku chere kron se oba wo bompa ye nya wutiri so enkataso ena wo barama wo bompa ye ni kwanse wo kata wutiri so every so wo ba no tiri so nkataso na chere sampa wo hye Kristo tumi ase enu ntia wo ba ni kwanse wo twa wutiri mi so madodo no anim. Ndisa hunu waba bi so waba mpaye na sene o tiri so nkataso ye ni tiri nwina na kyesa mpa wo hye Kristo tumi ase mono ye wo no ma bebre no ana wo ho be kyerɛkyerɛ mu afa saa no mai ɛho wo enna edi animu ye ntumi wie ni nyina enne afa oba tiri so nkataso ho ye wie ni nyina ne nanso ye ka empire Mmaransɛm ne ho bi ye ka empire nkyerɛkyerɛ ho oba ehia sɛ wunya wutiri so nkataso obarima wuhia bi wuhia tiri so nkataso nti obarima nkata ne tiri so ansa na bompaye ɛna woba wutiri so nkataso mpa wocho ye wutiri nwi no anyankopɔn de ama wo no enya wuduku enu ntina asafunim no woyɛ barima wo moras woyɛ barima wutiri nwi no betwa wunya nguso ommo na woyɛ oba de wutiri nwi no wuntwa adentra tumi wo mu mawo enti nyankopɔn asafo no obarima wotiri nwi no twitwa so yo obarima na wotiri nwi guso tenten na obompa ya ye ni wuo wo nyankopɔn anim nyankopɔn fi adentra fo sɛ obarima wotiri ye Kristo obarima biara tiri gina ho ma Kristo enti wo yo obarima na wotiri ye Kristo ankata so na mom obaade ohia tiri so nkataso ade trevisa na kyerɛ saa wɔba no wɔhyɛ Kristo tumi ase. Verse 7 so wɔkata ne wɔyɛ nyam subane n'anim wɔnyam na ɔbaade ɔyɛ ɔbarima anim wɔnyam na ɔbarima mfiri wɔba mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na enye ọba nti na ọba ọbarima na mmom ọbarima nti na ọba ọba wọbọ Hawa Emma Adam sɛ wɔmmɛboa Adam awɔ ne som mu na yɛamɔ ɔba no ma ɔbarima ɛno nti na ɛsɛ sɛ wɔba wunya wutiri so tumi ɛyɛ nkataso abɔfoɔ nti wɔba wuhia wutiri so tumi na wo wutiri so ba na abɔfoɔ nya ho kwan e tiri so nkataso ɛno na ye wutiri nwi tumi ye wo mo na ba ho ba na so nkrɔfo anim afei no mafoforo ba so na wo se ye yo awo mbebo mo na ye tie ye mpaibɔ mama ye nkenkan na afei so fo ngoma etinum anchemu aduo no inum Ephesians 5:25 onom monamoynom sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no na wɔde ne ho maayɛ no ɔde ne ho maayɛ maa no saa ara so na ɛsɛ akununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere ne dɔ ne ho ɛte ɛyɛ Kristo Mmaransɛm sɛ ɔbarima wɔbɛdɔ wɔ wo yere da wo yere sɛ wɔnkasa wo nipadua. Now look at this. Brother, do you like getting hurt
amocho mo hwe onuya se adie wo pese se wo mpese obepirepira se wo mpese adie betwa wana obepira se wo mpese ebepira wa mo yere se wo mpese obepira mpira wa yere hwere kronkron se saro so na se okununum se wodo won yere num se won ara ni pedua wo mpese kombedo ene ma kom ne wo yere ema kom ne wo ba na wodo no se wo mpese obepira mpira wa yere wo mpese be gu animu ase ene enwu wo yere animu ase wo mpese be tietemu agu so tietemu nwu wo yere so ye ne wo do wo ma wo yere do wo yere se wora woni pedua yango pon asem no se die wo do ne yere no edo ne ho adentira se o wo yere pa anka isane se wo yere ye okuta su papa penti do ne kan wo mebusem eti dun kron anchemudu na ntwera kronkron se efie ne ahode ye gyan mawunyade na oyere nimdifu afire Awurade se wonya oyere nimdifu onya oyere papa wutiri ye se wonya nkopon na ode na mawo na oyere nimdifu afire Awurade de di ho adansie ni wotwera nsem foforo mu atese ne wo saka wonya nkopon shira se wonya woba papa wonsaka nyankopon inshira mama yankenka mebusam eti du wotwenche made ni menu Proverbs 18:22 de wanya yire no wanya adepa na wanya rade ho ani so Proverbs 7:6 de wanya yire no wanya adepa na wanya rade ho ani so amocho mahunu wo benya rade ho ani Roberting se rade twene wo ho se wonya wo yere papa wanya rade ho ani se wo yere disanya wonya po wo no aduane ama na wonya kopon na esi wonu ama wo no every say wo yere anya kopon de ama ona osi wonu ama no aduane ma wo ho na makono ba wasan so somo eti de wonya yere na nya de pa so and okunu no montias yes ona ni so onyankopon adom no de bia o sesa wontade ententem wanya obi si ama wunti wonya obi mani si wontade ma owia no asan ba bebo no ujimi weni enwu ade wanya obi si ntade ma wo ma wo ohwe wo maso aba wona twede wabona no mana moje tuno na wo ye kwa kwagina kwan chen ne wanyonkofo eno monsa wo ye ba ma wote sa wo ye jimifuo wo ye ba ma wo bompa ya yakopon ti wo bra wo subanti se wo bompa subanti sa wo bompa ya yakopon on fi ukra wo sa wo bo wo yire trimodene nti wo baro ma won no kro safrim no do wo yire sa wo ara wo ne pedua sadia wo mpese wo ne pedua na wo bedin wo no wo awode wano apagya ketashe onso tobi ma wo yire ta wo no die aduane ede na wani je ho onso ta aduane ede ma wo yire ni wo siesie ho ma ne ya ofa siesie wo so yire wo ye ne Kristo Mmaransɛm ye ne nkyerɛkyerɛ ye no ka wo mpa yebɔ wo bi sade be ya wo Nyankopɔn betie anuanom mane da so ne samote sa ne meyase ne Mmaransɛm a ɛka ho bi o Nyankopɔn aka kyerɛ akunundom Colossians fuong metimi ensanche mudunkron Colossians 3:17 say okunundom monom renum na mo insha wana hometiye ya wa mama bi won mo sho mo renum hometiye one na yere kasa so ne na tamfo na enya ntokwa one na yere kasa so nya bonsam no one na ekun dan so okohia ma foforo no one mo seresere okohia ne foforo no wo seresere kire wo na suba fie no wo temu gu na yere so nere dia na wanyinya anima che fitia se na wo se wo yere peno na wo do no emu ngu ne akro no aba mo sha se sa mo ho no peno o mo do mo ho no tumi fere bo ka so me do ana sa me do fu me do
did you arrive so late? I was waiting for you. I have not eaten yet. You know what he answered? Why did you not eat? You're so stupid. Did I bring the pot with me? When the bɛmane ka kyerɛ ɔba no ada na wani di wadumi papa ada me kɔ no me de chance ne dade sɛ ne kɔye ɔyɛ ɔba akwaseɛ mpakyɛw wokunu te saa ɔyɛ gyimifoɔ ɔbarima wɔ kan sɛm yɛ a yɛ akyerɛ ne yere na wɔmmu wo sɛ ne yere na wɔyɛ wo sɛ akoa no ɛkyiwadeɛ wɔ asafo no mu ɔyɛ kyiwadeɛ no koraa asafo no mu wɔyɛ barima wote sɛ yɛ mpenew ɛwɔ asafo yi mu yɛnom no nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ yɛnom yɛ Awurade Mmaransɛm ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma okunu no mona moyere nom sam ara mo nipadua na mo nhye wɔ na hometeye bɔne sɛ wobɛhyɛ wɔ yere ahometeye abrɛ yi na wɔ sɛ mo ntam yɛ de kansɛm kyerɛ no fɛ wɔ yere no ɛma no nso mafutwa me wɔ ma mo nie sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no uncle for a from a messiah and Mubibaka so or say a wari or see a nini impo our for crampum wisham. Vatum in a more that's will be our boa, better than Martinas Mugium. And there was some Mubiara and a hot. I was so good, better man and mobbo. A barman the enter or say wopɛ na ho yɛ ni oni pedua fɛfɛɛfɛ ugina so wayɛ sɛ Coca-Cola bottle no ho fɛfɛɛfɛ sɛ deɛ wɔhwɛ asɛ ɛyɛ Coca-Cola to a yɛti aso bi wɔ no mu a ɔmonya ware wia wɔ siesie no ho bio bɔn nti wotaa yɛ saa wokunu bɛkɔ akɔpɛ ɔba foforɔ ne ho yɛ hwam nti sɛ deɛ ɛbɛyɛ ɔba na wokunu ho mfono no na da biara ɔbɛpa wo no dware ma ho nyɛ hwam twe wo se ɛma bi no mo ntwira mo so mo ɔma no mu kankan kane no wokunu ɛnya sɛ wopɛ no na wɔtwire ne se fɛfɛɛfɛ na no mu hwehwɛ nhwam ɔma ware wie yɛ de wagya ne se ne twire nti woyɛ ɔba twire wo se dware na siesie ho ma ɔnyɛ fɛ na ho nya wokunu akɔnɔ nti a man is motion when nipedia so and your bonnet and your bonnet over show nipedia so. Said the attackers and be say, so we yam some perfree one when he did ɛdidisoɔ. When your husband lays down, your pillows look like it was embroidered with saliva. Your pillows look like we are bow, I was so see your Kane na wukunu agba na wese wopanu dware siesie ho kama ho hwehwe nhwam mo ware nyina kitoa so saara da wode de kina wukunu dono manenti asio so no nko na wodono obasa no ba ma no wonse sa kofa nipa foforo wo ba ma ne so oyire osomo ono aduane mawo ato wontade mawo bi wakọ ono aduane kura gyahye no oyire tumi wa ye adwuma wo fie on mu nyina obaware wo abre ebiso babedane ayezum lion osiesie wo fie siesie wo ne mama emma na yemonyono wasan so kura hwe wo mama sede be ye busua na sumdwie betenam na busua ntemu ntete ebisa ya bonsam na tete ni pantem bonsam na tete abusua mu okwa bonsam foso tete abusua ntemu nie obekwa kofa wo ba foforo no ba bɛsɛyɛ abusua no nti wo yira tale ne ho ba no ware kuna bata wo kunu nkwa ofisa bonsam opese wo sɛyɛ abusua no a ɔde ba ma foforo na ba foforo ba abusua no wa sɛn kwala no ti ye no ne ne ma wo sɛ mo yɛ sɛ de ba Nyankopɔn bɛhwɛ mo ne mama so ye no ne Nyankopɔn kyerɛkyerɛ na wo ba no so de na wo sɛ wo yo ɔma yɛ nkenka na Efesofo wo ma eti num kyemu aduasa miɛnsa Ephesians 5:33. Say, now some more, a Malcolm, so Mama will be around on a Euro Sahara Sen, Nairon so immunicunu, where you are Bukunu,
manya wo kunu titinto ma mono ane nko no ane ne nko wo fie ama bi ni mo no ma bedwam kra na wo ye dede kunu so wo mu ne ketekete won hwe Abraham ne Sarah isane wo buo a Sarah wo ma Abraham to friend ne se kan Petro ngoma di kan eti ba ku nchemu nsia said ye Sarah tie Abraham. 1 Peter 3:6 said ye Sarah tie Abraham friend owura no ono na se moye papa na musuro hudie biara moye ne ma enti awase odo kunu ewa ma bin mo no muni kunu mi friend say hebra afane yere show respect and show submission to your household, your husband. 1 Peter 3:1 it says, in like manner ye wives, be in subjection to your own husbands, that even if any obey not, Shira say Sarah na mo eyerenom momra mo ho ase ema mo ara mo kununom na se binom antia asem no nso a wafa wo eyer behavior of a woman can oba the man. pa If, for example, they do not obey the words of God, they can be be ma wo kunu wanya no afato se wo kunu se ye ka hwe che na wo nsakira fa wo suba papa sa respect and showing good behavior toward her. ya che won se won fa wo buo ma won kununum dan suba papa di ma wo kunu da suba papa di kire wo kunu sa wo da suba papa di kire wo kunu abro ma wo kunu ya ni papa won ma wo watiri modene won nya wo banu anya wa ya de ndis wo bu sa wo yo na wo ni wo kunu te wo buo mana na sa wo kunu krampo owa bufuo wo ni mutia wa bufuo ne beko won tesa warefo ko omo toto jade sene chance mo babo wo mo awia ne ana be warefo bi de bia no mo kunu to jade sene ncha bo ya ho abofra ne ko sukuu no ene bi sa abofra no so papa di ndi so papa di ndi bonsam na o ma me so ya friend se ma me di ndi bonsam ba na wo so ya fra wo se me ya fra me bonsam ketwa sa na wo no fra wo no ho ofie papa no fra o ma me fra ba no se ha bonsam ba amene so aje so se bonsam ba ma o se de be se akwara ko kasa ma amene papa mo nka munya ntokona mo se bonsam ketwa ka no tum sa na mo de fra wo no ho ofie o se o bonsam ba no kona ko gare no eti efio no mo ya bonsam fo ba ma ne fra ba no se bonsam ba according to the Bible, you should know. Ba ketwa enti se mo ba ye nuan mo wasafo mo se de Nyankopon ne Mmarasɛm no sie no se wo hunu wo dibere hunu wo yo bare ma wo na ye abusuan ne tiri wo yo ba wo hye wo kunu asefa wo buo ma wo kunu wo kunu no so do wo yore ye wo no ma bebre no na wo se ye hia ye mo ye mra ne hia na so mo hunu munim de saa na ma yetimi ye Nyankopon anim no ye ade kase ewe Nyankopon anim mama yanken kan Korinto fo ngom on ainche munan else were your children unclean. Okunu a wonyi nie no ho ate woyere no ho oyere mu na oyere a wonyi nie no ho ate wokunu no mu anya saade a na momma ho wo fi na afa de won ho ate 1 Corinthians 7:14 osomafo Paul kire bibi wo hai se awo oba dini ne wo barama gidini won mienu nyina se won ho te a momma nso ho bete nkola ne beje mfato so wo barama enya kronkron a mfa no ho nte mahunu Nyankopon asɛm ne mu nsunsuan mo mienu nyina no mo yɛ adidifo na mo ho ate na mo yɛ kronkron wɔ Nyankopon anim a mo mma nso bɛyɛ kronkron mo betumi ahwɛ wɔn mo betumi adɔ wɔn mo ɛbasa na mo nwo nkwala a mo yɛ akɔrensɛfo mo nwo nkwala a wɔn emu adeɛ
Mongo bebre. Ese ne yawo. Ankola bin mo muso mu wana wofo. Na wo se okunu no wo yire no maame ne papa no mienu nyina ye gidifo a mo betime dem ma ba ahotie mu. Anya sa de mo man honte. Afa ne benyini ababedane nipa mu mfiri Nyankopɔn. Ebeba bema ye man wanyina baba ye wiasefo ewo se ye ma enyini hye Nyankopɔn aso mrase. Na mo se mo mienu mo nye Nyankopɔn ni ya nkola ne bese na mo se mo mienu Nyankopɔn hunu se mo ye agidifo. Na mo je Nyankopɔn na mo bo abra se mo mpo ne Nyankopɔn be hira akola no. Of the course of Abijah, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both walking in all the commandments and Elizabeth. Of the Lord blameless. Now one banu nyina tene wo Nyankopɔn wanim di Awurade ya hyɛdeɛ na na tene na edi nyina so a ɛho ini asɛm. Yewo kunu no wo yiri bi Zakaria ni Elizabeth. Wa me Yohane suboni yawofo. Yewo boy na Awurade Yesu Kristo asuo no. Na sa wo kunu no wo yiri wa me no nyina tene wo Nyankopɔn wanim. Omenu nyina di Nyankopɔn asɛm so a dam animuo. Kana wa mu ni ba kopem se wa mu nyine ye. Kopem se wa wo won ba Yohane suboni. Yere de wo mba ne kan ye. And shall drink neither wine nor strong drink. And he shall be filled with the Holy Ghost, even from his mother's womb. Did you see that? The fruit or the son of Zacharias and Elizabeth. Penena yem impo mogunu Zakaria and Elizabeth. Wa oye funuma bae Yohane suboni. Abra wada so wo maame yemu no. Na honhom kronkron krasha no ma. Na Yohane suboni enyini ye baye oni patene ni wo Nyankopɔn anim. Yohane suboni na wo ni patene ni adentira. Na okunu tene ni no wo yore tene ni no wo afunu ma ba eye tene ne ma ati wo okunu no wo yore awasa wo nam Nyankopɔn wo Mmarasɛm tena se da mo tena se bo mo sa warefo wo Nyankopɔn akwan so a mo man so be ye nhira na makunu bi awo Nyankopɔn wasafo ni mu se wontaa hunu se Nyankopɔn wasafo no ye wo enkwala bi a Oma wufo nyina ye gidifo no madane akwarensa fo ne won ne mu no bone bi te se woni abaro madane oni abalize oni abalus ye nyira nyini ye wa asaf ni abarut mi yankasa me de mani wa hunu mafra wana wofo nante Nyanko ama omo manyini awo nyamesuro mu omo biare no ono nsam mu biare no ye kwarensa ne na so ono mu no bone ye ni Kristo Mmaransɛm obligations that come with praying for God to listen to us and bless us in our lives, for our prayers to be heard, and for him to grant our requests. Primarily, for a family to be taught the doctrines of God. Now, what goodness is created or caused if God listens to the prayer of a household in the church of God? For example, a father who is of God, his wife is of God, their children are of God, and they are praying to God. Mbekunu Kristo Mmaransɛm no
na mo mu na mo bekasa mo asua ne ma mo nte da won sore fufuro mu pamocho ma nwene se bia me to ahwa wo so anaso me bo wachi o dabe me bo wachi me to nhya wo so me de nyankopon ne mmaransɛm a wɔtwerɛ kronkron na meka atra wo sɛde ye be ya wo bete wo nyankopon ne nsɛm ase wo be hunu de yetene na wayi hu afiri de ye bɔne mu me de da so na nsɛm bɛsane aba nyankopon ya adoma mansa ne mmara de woda sɛ ye wo nyankopon pa ye sɛ wo nyankopon sɛ wo mo wa yen na yetumi wie ene Awurade Yesu Kristo mmaransɛm ne wa hai na ansana ye be pon no mama ye na wo nyankopon ase wo mpae bo mu mama ye mo mpae nianom acho ye mo mpae ye na ja Tete Atempɔn awo wo doba kro no din mu aye ne ni so pi ja se ebio ye sa tumi ye ka kwanya payesua wo nsem otene ne a emaye ne ɛdidisoɔ ne yasumdwie ane abrabo yi mu akwankyere sade be ya yenton na ada mu nsɛe wo wiase agya ye da wose wa wotema ne wa humobro esra wo hira nyonko nipa wo tie wo nkyerɛkyerɛ wona wonim wo nyina wona wonim wana koma so wade abrabara wo behunu won se wo tie wo nsɛm no wa koma so wade no wo papa bi se wo pese wo somo esra wo bawon ma wansa ne mmara wo nkyɛn na nyonko nipa nyina mɔbɔ na hunu ya wo ntoato so yi mɔbɔ esra wo se ma yenya wani matom ewo ewiase hunhu a yatemu ye wo hu bebre no na atwa ye ho hia eya no wa pe no na atwa ye ho hia na wonkuto na yenim se obetumi ye ne frem mu yo ne bɔne a wo wiase nyina mu agya yesra wo se abregyina no boye busua hoban am wotumi so hwɛ yawofo so ene yawofo ne yema esra wo se hunu na hombros ne pedua yi mobo esra wo se boye ma yentumi nu nyonko nipa nkyɛn enka onsempa nkyerɛ won ena tamfo no so ka ho na yɛnyina yɛtumi anya asumdwie na yɛtumi asomo awon nokorem da wonsɛm na yɛgya yɛn dadwene nyina hye ti yakoma musufrɛ ne emu nkotosore yɛsrɛ wo sɛ sa yɛn yɛrewa na sɔ yɛn haw anoma yɛn gya wonsɛm na yɛgyae yɛn kwa na yɛn hyɛbrɛ hye yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ ɛnyɛ hɔ wɔ yakoma mu ɛda wase bebree wɔ yɛagye nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu amen ama yɛnkyɛ nhyɛ Tanggapin natin ang basbas. Wama yɛgyina yɛn sanka hyira no wɔ dɔ a ɛfiri yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn adoma yaresa a ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn akoma mu hene daa sɛsie ne daa ne daa nyinaa amen
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity.
Uncle Nipotro, someone was saying Naboni and Baba in the passo while we am Ramon Hong Kong. And when any papa saw it here on her one is sending to pay 2 more come no back of war. A person would do via 20. The here free in Yadawa. A come near man who imiashasi unisentrani mako diakane amanihunu a etwa yin ho hia na yekunu bone amroso wo manyina na pata panu yi na so honya bi abrano aso se ebeye baako ne abreye no ase wa safarade ani nkoye kotodwe ni mfaye nkotosore ento nanim de wotumi se wobache yen abaye homban etie ewiase ahomane a ewosoro honum isane emanti ne ewiase mutimamuni biara ohwehwe enidaso ne nkwaje na yatibanya kusumdwe wa yakomamu ne enidaso kase abro amanehuna ne pafamu nyina chiri Yanumere mani yonku nipa mama mo unyanko pompa yenemo yensiesi akoma nemo Sama-sama po tayong manalangin mga kapatid. mama na yamompa yeniano Ama naming nasa mga langit. Sa pangalan po ng iyong yen eja wasoro na iyong mga nilikha. awudaba kronedimo Man kami Ama ng kinabibilangang pananampalataya. Subalit yani awaboyen ang lahat ebiani efujidie kuyo ni asum kuya hodo mudie ng mga buhay. asiye nyina yegidi se onyanko pom bitiasia Kayang gawin ng sino. obobo yankwa Muli kaming yanko pom twediampon taong ito Ama. Una sa lahat ay nagpapasalamat utimiye adia ubiara ntiminye pagkakaloob ebi oyeba wani mo kronkron adija ng lakas at aja dedi kanye dawase oemuye na wodo wamaye no nkwani akwanya sa yammo wampa ye Salamat po sa na yentimentu ayo nyuma so na ipinagkakaloob mo yatimi akanya adofo ho sa buhay nito. yadawase wote ababiara awode mayin Nagagawang ohia nakasala ne amane ayefam wo wiase gina da yetimi koyenim ibilang. Patawarin mo sa aja ngayong Israel se fayamra toya yetie wunyina chayin Israel se muni se bani enwiyen so Israel se fayin bani chayin se de dia chawana wafum yen ebi o ye bo mpaye aja watene yatene looban Israel se die ni mukan nagaganap ang awo wiase te ewo musese mu wayema yente wope ase tao Ama. sabra yewo muimu na de wadi kan yaka tra dada no Sana ituro ehunu ne mamu ang nararapat Israel se hunu ne pagina bo damdamin at kaisipan. kanka won wo hwehwe wachida kwan Mamalangin Israel se tre de yenyo na anuman ang aming sapitin sa de ebe twentwene ho awo yen sisia bra yewo mu mahihingan ng se amfa woni de ebe famu wasatena yimu basbasan mo po ang buong yewo yena jabi ete yani akwane nche akwasere ojie mo kami aja buyang Israel se shreni pagina kung maaari po Ama nasay adawa woy awo yen sesi ete bia yewo mu yimu yefra hochore ni amani yimu sebetimi aja at maalaalang ma yadinya duro na sayene kwan de padodo no betimi anam swatun twene wana kwan ho kalooban. Muli po
ayɛsrɛ wo sɛ kae yɛn na yɛne wo mmara ntam yɛne wo mmaransɛm ntam aware. Yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ ɛnyɛ hɔ wɔ yɛn mu biara abrabɔ mu. ang araw-araw naming pamumuhay sa daigdig na ito. Abiyong yɛda wo ase. Sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Your Majesty, always to the Father and to the Son, is honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and ever. Nawa, tanggapin natin ang pag-ibig at ang basbas. Na biwa maligina yɛn nsa nka wo dɔ ne hyerɛ firi ne gya wɔ soro. Adom ayaresa ne nkwa firi ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ma mu sisi ne daa ne daa nyinaa. Amen.